100.1 wom so efa bi ayiko 100.9 enso ewo Kumase hono a Adamfopa radio ewo Paris France wom wo French ho nyina wom etie bi SOMPA 101.1 eno no ewo Takwa Obatakura the area honso a eye 103.3 SOMPA Techiman eye 106.1 SOMPA ena Sunyan eye SOMPA 98.9 FM eho nyina nso omanfo enya kasebo no emu chefa no ebi enkranza eye SOMPA 90.7 doma SOMPA 101.3 so ena fe doma 100.7 FM wom so FB Kingdom emfimfi mantemu 106.1 ewo mankesimu a enwumre wom so abie mu amanfo ewo potem ho nyina no wom etie bi decoder no so eye SOMPA FM Kanesh Urban Radio ehon so sa ara eno no ewo Kaneshi ewo enkran hanum sei over Facebook nso a ye stream live wo ho eye SOMPA 106.5 FM Accra na udru hono ma wa like ye page no wia no wa follow said ye be ya de be ye ba betena so no ye ba ya no wanya notification no na wachim wafidie no ede ato hanum say YouTube no eye SOMPA FM live www.sompaonline.com ehon so ensem no ya boabo bia no a obetumi enya bi na wakenkan na hotbite kase bono hye nso se eye Pepsodent for adawroma ene eti bebie Pepsodent say anadwi ansa na wo beda no twitwi wo se twitwi wo didi damu ni nyina didi niema sikire ne samne enam ne niema bi etete sa enti unya Pepsodent ni bia na wo di atwitwi wo se eye 2 times a day anopa ene enwumre medima for heba center Dr. Time da so eno no wo se yade bi etete wo enkran pokwase mayira fabra no wonya ho adwuma Joss Bread and Pastries for womo na akofa Joss Hot Kenke abasa wo ye program na pedokono ede asevu ahoho atufo bo 3 Ghana cedis pe mo amotonton ni nyina munkotu bi wo honom na monton Time heba mixture eye a 3D adro se honam ye wo ya wo nipadua no nyina da bia wo complain wonu ato na wontimi ni dia pe Dr. Otafrija na dro ni bi na entimi mo apomden ho nsem so enye kama na bibia enso enyina ye midin ede ADWOA ASARE enwumre mi na metie adwamu a chese hotbite kase bono ye hwene ye de ho komodie ni nyina atumi abro na enne nkomo a ye die no ye kɔ awutu ofakɔ ya eno no ewo emfimfim mantemu circuit court a ewo honom wo mokotena ase enne na circuit court ne ekotena ase no na eye enipa binum a wo makodi ensem bi a ensem fata ene de wo makakɔ gina emra no anim na temuafo a wotena ase eye he ana Nana Asantewa Atakora na wakotena ase no enipa dumienu ya wom nyina eye national security adwumayefo ya wom fra yesi notorious landguards fo beye mienu bia wom so ewo empotem ho enyasem kumawu na national security ni die yenim se wom the official duties ne de wom koye eba ne sen ena national security adwumayefo wom asem akwakopiem wo court wa chese nsem a eba ede afa ho no enye nsem a eye anika na sa national security adwumayefo yi ene landguard fo mienu bi ese ene ye wom atete omanfo ache pa e wom potem won ye de wom akwakogina court ayare mande wom bone a wom aye nyina ne se yeso omanfo adan be ye duosia ya ne nyina na ebi wo honom a ya construct ye si dan no aduru ba bi ebi wo honom kura ye ye wia ene sa national security adwumayefo ni landguard fo de wom ntoma ba afa no akwakodwiri sa edan aduosia ne akire no wom adwiri ne nyina agu na sa demolition no ebi koso wo gomua koti ebi koso ewo gomua ojobi ena fei emiame yahudo bi ya ebemben awie kura na mobeka ya yamane boni kwaku adema wode ye ho ensem ba ye se wo manfo ya etimpotem ho ye land owners no ene resident no sesia no ehu bua pa na abo mo sanse se wonka bi nhyiemu na wusi wodan wo horoma ye se landguard bi no wo hyehye ntade hu bra Facebook SOMPA 106.5 FM Accra wo ba honom a ye de videos na gu ho na de esiye ewo court honom emrantie na ye de wo mko gina mra no anim ena handcuffs egugugu wo mo nseyi a wo mo ntade a wo hyehye black osrutum se uniforms ena ehye wo mo na wo bia hunu se emrantie hwan na soma a wo mo anase de ne ba ya wo mo tu sa anamo no ende ye kɔ anim no yamane boni no ede mu nkyeremu ne beba
na omanfo no kyerɛ sɛ wɔn wura ho mu yie pa san sɛ wotu mpɔtam wo bɛhwɛ na nkrɔfo bi aba an ɛna ɛdan no hwan na ma o permit ɛna ɛdan no yɛmi sɛ wano asɛm koraa wobɛhu sɛ yɛde mfidie no wɔma bɛdwiri ɛdan no nyinaa egu ubisa ɛnya deɛ sɛ yɛbɛkyerɛ wo bibia emu na ɛntansa ahodoɔ nan ɛne yɛde ɛto wɔn mu etiri so ne yɛde kan ɛyɛ sɛ wɔn akeka wɔn ti abom sɛ wɔn bɛdi bɔne afei nso wɔn de ahoɔden mmorosoɔ force bie ɛne tutu asɛm ɛna wɔn de kɔyɛ saa adeɛ no ne ɛtɔ so mmiɛnsa wɔn akɔ so fear and panic sɛ wɔn de hu bua bɛhyɛ ɔmanfo ɛwɔ mpɔtam hɔnom so wɔn de hu bua bɛhyɛ wɔn mu enti ɛsɛ sɛ yɛde saa ntansa no ɛyam tam wɔn kɔm de atwa toɔ ɛyɛ sɛ wɔn esi wɔn si wɔn dan ne kwan sɛ wɔn atɔ wɔn asase na wɔn develop na nkrɔfoɔ bi sɛ wɔn mpere wɔn nsi adan no enti saa 4 charges yi ɛna yɛde bɔ wɔn yɛ kasa deɛ ɛmanteɛ no wɔn twere aprosifoɔ ekukumu a yɛsɛ nyame yɛ adom a bosome ne da ɛtɔ so ɛnan ɛyɛ march bosome no yɛbɛsan de wɔn akɔ biem na bibia wɔn ato asɛm nie no so ɛde afiri hɔ yɛbɛkɔ akɔdi nkɔmɔ nanso ansana no wɔn a wɔn ho nkɔ kaa yɛdwiri wɔn adan gu yɛ no wɔn afɔ ɛte mpɔtam hɔ bi no yɛntie wɔn emra pa sana usushe na akwan meni ajon almost 2 weeks time yambra na MSS na me de meni beji pa se am bedem forever because ndo do mo de e ho no mo de mi sheki ankasa mi bohu ti me pass na me pa moto no pa police for ban esa de me bega mo de mi nu amo na e ko ti pa cho mo hwe na case na e da ho na so pa so mo hwe na mo de bi fa mai na ko fo no ya ko mo ko adan ko mai judge no e ma mo ti ase se sana case na ko ye no e wo say yes and do mo call remind na on the 4th of March yes and ban ye beto asam so na da judge na se isan say case no na time security for make kasa ka cho mo say omu time so make kasa to mu ya boche ne time so ma mo kwan na ma kasa nti mesre say before do mo na besi for na aban no so di na se for na yetumi alloki on boss ndo asa no be holy mo me site me to me fence keko na o ba na o ba chi me nko a me nya offense bi aye wa holy me e de age me tempo me nya de pa da mo fa no o mo ye bisafo so mo mbu ade na kyerɛsɛ wei ɛyɛ ɔmanfo bi a ɛte gomua ojobi ene ne mpɔtam hɔnom ɛna yɛte sɛ wɔn de wɔn nsɛm ɛto dwa sɛ ɛnɛ court no gyina yɛ a wɔn asi ne deɛ ɛyɛ adeɛ sɛ wɔn ani agye ho yie pa yɛ kwa ahoma no so na yɛne kwakua de ma akɔ akɔdi nkɔmmɔ na nkyerɛmu biara nso ɛka ho a yɛnya ɛnti yɛn wɔde atoa so ɛde ama kwaku timi nka ama adoɛ many aba me so yo yɛnhyɛ saa national security adwumayɛfoɔ ne langasfoɔ yi a yɛsɛ wɔn yɛ notorious langard yi wɔn sɛ wɔn mo na sanction saa demolition no yo many aba me da wa say enrada ena kese ye bo etiefo ne ahwefo nyina ama ne yɛsɛ politie mu ɛwɔ ɛyɛ gomua akuti gomua ojobi awusu bireku ɛne ne mpɔtɛmu a ɛyɛ adeɛ sɛ langasfoɔ ha wɔn yie pa and yes, over site now, yeah, Juma, who won't tell for free, almost a video to start for you. So now, one might be Timo. Now, as I say, one more day roofing fee, and then we say, one more day roofing fee, one more day digging fee, plastering fee, pure water fee, one more day fee, some, I said, one more so I did a so and now Kitan class fee, and so at the account, we. Has been here for Papa. And no, and I'm Emma and Brada Guma would be a police for actually a year in the Pama Kuminoa. You say, Womonso, Salanga, the same family, Womo pay Papa, and yet, Woma Salanga, the same thing, said, Woma down for Pa, and a daily ding, said the Mediano, and a woman. Now, a banasano, and I say, police bonne yom kwano mu almost national security officers the makumaku edu edika ho na police bonne etire mu se one year yakoto wo mu ho no etire mu se endura wo mu site eye adwuma wo mu hu ya ne se car bi aba bi so sa car foforo ya aba si body eni pe egu mu no enye ni pa akotoa ebi mu so titi moto so ena wo mu baaye One mobile no catcher 1 year a year, you want to say,
wɔn ngya edwuma na wɔn ɛyɛ no yɛn ngya edwuma ne sɛn asase ne akwa kɔtɔ wɔ nananom na yɛn ngya edwuma ne sɛn na ɛsɛ sɛ mene ka sɛ deɛ na national security for panin no di omunim no heckle abranteɛ na ɔyɛ edwuma hɔ no ɔtene kɔnwani ɛnyɛ asɛm gete hɔ no na abranteɛ ne kyerɛ mu sɛ national security no epuli gun ɛyɛ tesori bi ɛde kyerɛ no so na kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nti ɛbaa ne saa no na ɔmo ne abranteɛ no ɛne abayewa baako ɔka ho ɛtena wɔn kaa ne mu na wɔn nim beebi a wɔn de wɔn kɔ nti ɛbaa ne saa na abayewa no sɛ mɛdwo nso oti fɔm a otu pia sɛ gyan edi nkuruma yɛ ne nan sɛ awee ɛna ɔba ɛyɛ gomodwo bi police station hɔ ɛbɛbɔ amaneɛ na afei nso police fɔ nso wɔn fɔm tuo korɔ kee okay yɛto ɛbɛto ɛna wɔn tena kee mu wɔn kɔ ya wɔn nsa akɔ akɔsɔ national security fɔ mako enipa edumu enu ekyi langas fɔ mako mmienu ɛma wɔn de wɔn nyinaa aba ɛyɛ gomodwo bi police station hɔ wɔn de wɔn gu mu na ɛnde de yɛ mene wɔ ɛkasa yi district police commander ɔgomodwo bi ɛne ne mmeranteɛ no ekebiri asɛm no ɛde akɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ abutu ɔfakɔ ɛyɛ circuit court na ɛnde de yi ankasa mede meni kocha resia ɛhenefia ɛsa ntɛmu ɛkɔpie mu ɛwɔ court hɔ bi a ɛnyɛ asɛm ketewa wohwɛ wɔne wɔn tete kɛ anim a obiara ɛba sompa Accra 106.5 a ombehu video so no enye asem keto akra abrante na ohye eye fugu black no ono ena ye langa de teni a odi wo manimu edin a okuta ye isa ono ena ekofa eye national security fo ya wo mo ekoe na eba no sa no ena kwadubofo de kwadu mako enan ede bo wo mo ewo eye court wo yeri kan a conspiracy to commit a crime. So we go to for who could be born and which in a social union, cause fear panic, or the share amount for our more ethical and I say amount for a year or my son, the a honor and happens to know one more prevented another one more kind now one more Thomas as the ever honor a woman to me. I owe me one more APAM from woman into a band of Sano and a branch about one. Uria ononso ohye eye fugu ba ku bi ice white and black this ano ono ose oni bi ejuma no nka ho na ono kra de oye ejuma wa attorney general nti enra wankwa ejuma enenso wankwa ejuma nti anka my lady m1 no nanka on pardon no nko ose dabi won kra ta etere se oye ejuma wa attorney general ni ade nyina no fa sanka ta ni nyina bra ene ugina temu adekem untime nkofa sanka ta ne ma nti esade ya munina munkotrim national security foi mwankasa te na ye ba behe se mudi e national security huma ni mu ana bo ID card why na fa adwuma ebrebe na wo metimi ahwesa ni o meni nyina nti police for no e wadwuma wo so mo yenti na sade a munina munkogum na chese eye match bosome no ne da etoso 9 4th March wo mo nsan emfa wo mo embre biem na be judge no make asem de kodi port na so mo omkoye saade no judge pani a otena edwum a enei otena sa asenje so eye hana nana atantua atakra ono na otena asem yi so asame ya mene we kase die wama wo mu 2 weeks remand into police custody a enye asem ketwa na miniaba oba eye awutu breku gomua ojobi akoti ahintia kwekrom me nkrom millennium city ni gomu afetene eyade se langas for ha gini ye papa wo mo ha gini ndie se wo mo ba sa roofing si ni ade ni nyina no wo mo musa manfo ni entua ejene wo mo ba no ma ba de bu dan no ema adankura be makoma over 60 dan ya buru 60 ena chese wo mo bu sa adan ni nyina wo hwemfo ni amene ba ya adan ba ku bi de chese wo mo sikura ma ni du lento onipa no okwo a na chese okwa ko bugebo na odile gusu no akwa ko tinemu wo mo budan ni nyinara ejegu fom na edan nso no eyade se anajo na wo mo budan no nti enye asameketo wotimi wo se ni amodi amanfo enye asameketo eda fom enra ba ye eka na asem no na chese ni hu bu ni so no so ense se
what to do when so a peso nanka enye asem ketwa na baby amoka so mu no mokọ no ko mu do makọ fabric de ni ede enanka wo mokọ yom eno ama obi mpo ebeta asase ewo mpotem ha se ya na odwene ho saa utimi bo modern asase na ewo se utimi bo ho ban no be bo ho ban akwese ni nyina ne se langas for ha wo mu yie pa enye asem ketwa enti wo mo nsem ni nyina ebu eye sompa ni mo no eno mo kire mu se ene de daje no wo bomb nsem share every man no asem kwado o tena so no be 3 minutes kwelu wari man no mo eno kire se daje no o wen kire se o kesi mo bitinye di na bibia etimi aye kama nso mo de wo mo pa bo nyina ne se nyame ya aduma 2 weeks time se wo mo de wo mo ba ene wo mo mpio mo etuko sune wo mo nteli o mo na kire so next time wo mo ha bia wo mo etimi etre hu yie ntene de ubisa na chesa maneboni ni tofa bomu nyina eno no mele kwaku yensha de said ye woka se area honom de langarden sam no eyade bia ewo ho nti we na nya de di kan nie anya bia megidi se nananom atrankonwa ahemfo empenifo ewo honom ensemi yebobo ba ye no wotietie enkomoni bi afi wo ho se bia anamo ben wo musu etu said ye be ya wo manfo ewo area ho no ye betimi asecure wo mo. Yeah, me ba ne ubisale de yanokwe specifically no enempo asemu a esi no bra wo mo ekoko so no yade se asase na o how eba so ya enei wo ma kire eye landers fo mienu na national security officers na kuma fu edu no wo mo de mo kokko so no ene gomwa oju akoti ene gomwa akoti nananu ahemfo a ewo ho nso etutu wo montama dia wo chacha mu ema mu nso wo etie mu court wo bia eye asameketua wo mare wo semi wo makosem a wo mo kanyina no eye ya howo ena titiri kuro wo hwe entan bumbo na mantemu a eho ayema kaso nso saa ena nyame adom ekwan ya wo mo eye ufiri kan wo be sa ko wini ba within 15 minutes obetie du wini ba nti ama enipa bebrebe efiri wo mo beton sa ase ne ade na obi be ba beta asase na onipa no ba beta asase no obetua fees ni nyina ne ade na wasase so kwakọ eneduma na enkrofo bi mu nso abo mu mu pot ba hasa for na asonbi a ebe ba me sen no motinye develop kuro no na investors etimi aba kuro ni no ma be big nduma enti wo mo de ho mo ye papa ye no mo twen komo no na wo mu kire mu se adesere bia na mo de ma ban empo eye ya akoto apoduo se wo mo hwe ni menimu ya no langa den sensemu wo mo mana enye mra aba be ye mra dada nanso wo mo nhye kina se so bi ko di langa den sensem na so mo de ne ba koto a wo so mo ti jeli se ni fa no na etimi ya hwesode bruni be se di parent e ma aforofo no mo de ne ba ko mo ma grantee be na ekese so gusu e di ni juma na ekese isa se adesho mo titi onyina no obekọ no obi ekese mo buni gan no ontimi ma na asa ne so ontimi enye hwe nti eya adesredi a nanano wo mo de stress so mo de interior at the back court one with no time waste e was say wo mutimi edi sa asemo no na kire so mo jeli sa court na bibia etimi eye kama kwaku ye jawa mu akono sankrofo buildings ya wo mo eco demolish ye no na wase hwan na sanction sa demolition no landguard no for no gang leader no wo so wono na the national security for no ebaaye wono no uka na uka bibia na aha wo mu pray ono na o te police pick up ni mu a o hye fugu tuntum no ono ena ekofa national security for no ena wo mo de wo mo ebaaye wo ohwe edan no wo se no mo edan no wo se ne atie no wo mo isi o anka lensel ena edu na wo mo bubu edan no so anajo ena wo mo bubu no enti wo be si na me ba ko ana no ye ne kasa ye de o so no phones kura na oton okokura ye nto o kire ne yemu kom na etese o de akoso cement ba ko obo anu ana onya cement tena na o de akosite obo anu anya cement tena na etese o de akosite o he edan no omutu wie ya no anajo na enom kobu no
anadwo na che se wo ekobu dan na enye asamiketua intino national security for no na sa papa no aye fe ni isa no akwa akwa mu a niamo de a wo no edi ewo important ho adwuma wo dia no na nemom isa ne de wo munya nhunu nipa kora wo tai na chi enye sa onu isa no ebo ne hotafo ne se onu so eyo hene na onye ohen ewo eye gomua akoti ekuromo internet amafo kosai na so mo koye omo adwuma ewo ho a no na abasa asale eye ne dia ono na edi ni se wan pe bibia ma no a na je se ade sa prefe na okofa ne mrantie no no baba be budan no edi egu ho okay kwaku ma ye na wasi ye pa ene wa mane bona ye mfa onsi ha bibi foforo biam gidi se ye besan abane abegi nkyeremu abusuafo kwaku adama eye yamane boni wode yamane boyi efri emfifi mantamu gomua koti gomua ojobi any areas ahodo ya surround honum nyina se langard for 80 to manfo pa ewo area honum a national security for kora no ye de wo mo abamu ye kɔ ahoma no eso na ye ni owura Francis Ahovi akwakɔdwetwe nkomo eba se bambo ho enhyehye ya wo ye panyini ya wabena kwadare mu yie pa wo mo ka bia ewo mu opanyi kase oti yenka ye moadwo emo akwa abawu yo mini aba mejiuso emi se ohun ye Erade adom ye gidi se won so waboboa no bɔkɔ ye dase se ye bɔ opunu mu nso waje ye nso enso mi damase okay Ora hovi yenhye langard for ensemsem ne nkomo yi emi se asem we ne ye dididi bia na ewo mu a na atiada wo hono mu a na asan asɔre langard for ya ye de wo mo sesi a national security aba befra wo hye story ya efri mfimfi mantamu ba ya eye national security operatives bi ena nipa binu mu abɔ wo mo paade wo mo eye langard for adwuma no wadawroma san ena sa langard nsɛm ne national security bambɔfo de ye de wo mo bɛyɛ enkrutu dwuma bi yete sa yo mini amida wase ye beka say asema esi no asema beka say it's a serious issue because when national security operative are now alleged to be posing as langasa say nyina ehun kan because omo dwuma say omo ye ni say omo be hye so say ni ni say wo assassin jin now so ban say sian allegedly say chaduma na omo so kodia so as in the sand say ban something esia I bet you mini ye nyina no ban say na assassin nesi so e bet you can say the kind that see because say we have weak internal accountability system. Don't say o call security center and now so say o mo share yes so say ye hu kan. O bet me hu say ye wo hihye bebre o ho. O fa na wo aha ane one be call duty aha. All those things no wo ho. One be fight chiwo epi. All those things are there but say ye ntimi fa sa hihye no hihye no etu kwan mu yi emunye solida etini ma say obinu mu a omuwo adwuma no mu a yeti sisia no omutimi found they see the opportunity idea enye no mo ko tusa anamon so what you want to say is that see this that means our security system when it comes to the land issues and other things me say emu ya bukakra and I want to na similar because say I do asem here. I think say ye ni nkofu bebre omufu omukra say omabakra say ombabe ye hot ye can say they are coming to also do whatever so that omabra do betinya sifa now so then they can see say ye ni awfu kra say buy or ye di mo si misika kakaka omudi koto asase anaso japade bia na obia the post say adenu eyenidia now so omu inanso at times no omu timi chere krata say we need that social media. So what do I want to say? Because if all the system that we are running in terms of the SCCL, you bet me can say no now so the idea to man kofusa power na to me say me police me and also me soldier and I'm a national security personnel make me call this somebody say na political powers bindi omuchi so say omubasa obi ohoa onim ohini bi onim politicians bi and na politician bi opesa area no
So omutimi fa akwan biara so only say taking especially about national security the way the recruitment are done at times enya dia nka eyeyede so etimi ma say party then all power or the microphone kogo so ebuso say omukoye bibia we can't say they should not recruit their people omutimi recruit microphone now so are they all qualified to do that job they are just going to say yes, a master. So those are the people we normally see from time to time. Say, so the course Romania, Metina can say, yes, system no, ya hukakra. So then so they can say, as calibre, also Timikao. So then, and also security personnel and national security operative. Sika or Genesikani Efia. Now so obi the Sika Kakaraka. Na assassin or ananso say obi the assassin dia promise say utimi ye we mamia and utimi demolish we mamia to say owo eduma no watare no eyen nkofo suro atare no so kokoshe na koyi we mami utimi ye we making maudan ba making assassin so economic hot factors are also things that normally cause people to do those things. And now weak land administration system. Who said Ghana ha and now ye krum hanu. Nkrofu mi ebe tinya to asase ba ko mu nyina o paper. Nkrofu be 5 kura. Aha. That means say omo a sell land commission hono. Omo ye omo dwumayi. E say ka tro omo pi. They don't do their work well. And yes omo ni demand now so because the corruption any other things need you. Omo so da now, almost the same document and whatever mass and now, if you who say, now perform in and not say any or more than that. Now, so, those are some of the things are higher. So, what are we going to do? Then, a bit as on my asana, I didn't betinya abra. So, now, I can't be say, we need to. So, I want to suggest some 3 ways or another. How we can solve this? One, very kindly said, we need to go for what you call institutional integrity reform. So, we need to actually respect our ethical orientation. We do not say ABCD. As I say, to say obey yes, sir. Another thing is that we need to actually protect whistleblowers. Or more who be say, you who say we shall or your national security and also on your national security. Some here you went from which I will concern for, but a positive concern for. So almost in the case I shall say a bit down my say and Namu Bena, you bet near there, you bet near to. And we also need intelligence led monitoring of land conflict hotspot. The guy who say Tanya Martinishino, one and pick information difficult. Pick some information now. Then I'll move the same information here. They need to inform people around, and people should also be well educated. Say, say ABCD. They are also saying here or the Bonidi Bebre, and also will be at the Bonidi. So and then I say, Obia Mausa intelligence, Obia monitoring. So now what can we do? And the public is also trying to do that trust. Basa, ye Tisan Crofona say, Kase. Now they are going back in marching. Assembly, a bet you say, Ombe Jawana, and now to say, I should cheap, I sell the mom. Are they going to give it to them? Ahana, ye can say, ye judge for and also a lawyer for no, a so Mokano Kren. She comes so far, Yamasia. Now almost punishment, I said, a Dima Sankrofon. Ye found mom, so it's Nima for Sato himself. Kofi Messiah. Or ye only 3 months. Almost a purchase cake. Yen put your channel. So on the chair and so yen say ye boss, and also say, some politician also man or him here, or assassin or the assassin like 100 times, or they say, or scanty or waiting. So we're going to say that the law must work, and let us also build the trust, and there should be any warning identification. Then a bit any intelligent led monitoring of land conflict hotspots. So, Sanyamanina, Tini Bema, away, then a bit Yaka, a 2 to meet Chadi. Now, so a bit Kakra.
ora hoviye jawa mu akwai enhemfo nananom empanyimfo no wo mu role e wo we mu eye sen sanse area siyasa na emanyi na ekọ na enye den amgidi se wo mu wo hemfo a wo mu eruli wo area ase we na ya abro wo mu so o se adini nyina no efisase no. That's why I'm talking about the intelligent issue no. O se ahifo no o mu ntimi kan se nyama de bre etimi koso no man kan se bia o mu le kofa sa microphone omuye national security and also say allegedly and also omuye me can say area phone now so ahifo so bebre no asase ton ye omu de omu ten we now so person omuye de omu ton bio we odimi odedi and also say abusia pin bi oto asase ni nyensa mienu a ese se wo frɛ no asaki bi o wa ese mo fama sa ni panu po asana say that dey be nya free sa community ni say ekokot anadebi. But everything, almost this kind of their and that start if me, because also or the chububi and or the Catholic or heavy feel, and I say or the touching up their mom, as some kind of a so Kaka, not some it was not there, some guessing. So, what I want to say is, we are here, for nice form, dear papa, no, so say, maybe dear papa, but to be the own. Or ye madam for be and I politician be not down for. So minister politicians no ye wo star nyankofano so me can't say semi cano. Me na me can't help it. I think so. Almost immediate there say including the unit committee members in the assembly so almost immediate there will be kinya and he says sasama ekoso especially banner sasama the 2 and 2 not if it are not drastically eradicated it will come down drastically. So I inform more some more Juma Samuye, Mufano Crani Juma, Obia Bonia, Munkinasu, et Niba Musano, and say, dear Yena, yes, soon, Tasun Betinyako from Kaka. Ora hovima yenna wase anwumrei wo brene wada jene school a wode yakọ yeda sipi. Yo yenso yeda muninase. Ebusuafo panyine ya wote se yene no edi enkomo sesie yi no ni din ene Francis Ahovi oye security expert wo kiremu se sesie ase bambo ho asem national security fo a wo mo no ye official institutions a yede wo mo je ban ebo ban na se obi etimi di ne tumi ekofa wo mo se wo mbe ye langard fo adwuma emfa ma wo mo na obi asase a wagye ato ho esi ni dan na wo mo kokodwiri gudi a ene na Ghana ye wo kwan twa wo se institutions no ne teacher pa ne security institutions no ye weak emu aye mre enti ye hia tota ese ye funsan bibia mu ne ye hye no yie se de be ya adwuma no a ye de ase nkrofo bi nsa wo metimi aye wo mo so ye recruit wo mo wo security services anase agencies ne mo no esese ye scrutinize wo mo ye wo mo hwehwemu sonson so ba hemfo no so party a wo mo so wo mo de abusuapani wo hye wo hene ase enti sa wote se abusuapani bi akwa asase ama nipa mienu asase kro no na etwa manipa miensa nan num enso na nate krom ho won frɛ nipa kro won twene ma emebisa na sem enhwe ne won beka de afa ho wo se wo ho saa na de asie wo ojobi eni akuti na ebiesi enti wo kyese obia wo n'adwuma esese wo yese de be ya salanga de sem afei bambofo ya ye de wo mu eye sa adwuma no ye betimi ahye ye ntuose kora no a ye betimi abre no ase ama eno nso bibia etimi akọ enkan hot bite kasebo ena wasogusu a wutie wo SOMPA 106.5 FM Accra na shanenso efama yese Pepsodent for ADWOA ena enwumrei yeti baabie Pepsodent se twitwu se enwumrei mi ye sure se dodo no a saa bre obia teka mu kofie bim so anya akwa kodu fie dada kopa bibia dikakra wuwi a make sure se ubetwu se ansa wada make sure se ubetwu se ansa na wada ena ubetwu se so a make sure se eye Pepsodent ena wudi 25 years ni ekire nie ya Pepsodent baaye obi anya wo ho asembone nka da
ene toothpaste na aka ni nyina kora na ye ya wo se mame Pepsodent eye ya wo se mame Pepsodent ni papa nti e na ye kanfo e dia ma bowura ba bia ye tonton sa ne ma we nyina se supermarket o se ye shopping mall o edwaman so o mame na wo si table kitwe bi ho dan na chi ho no kwa benya Pepsodent ni bia to ene wo ma ye no enkumanku wankoro wakora a wutu kwan a unya beye mienu miensa bi na odi awura o bag mu na bibia atimi akonkanti anadwo yi emfa wanum saa nkonkoda wabra wadidi the whole day fra na pa no nema na ade akoda saa emu akora sara nso na ye kai wo se ye yarwo bi na ababetena wo so no wakon enye yi a ye kanfo midima for herbal center eye Dr. Time da so na ya asabia ho no ye kanfo ho de ama akoho na aba bedia dance ye se ya wo hu asem na akwakoye den e de ama wa doctor bi ma oba ni bi uwie a wa wawia fa ho afa oba na anija aba no no abeda ase Dr. Time da so nko na timi yes ade no wo se bia wo de ne ye diabetes e bia wo de ne ye prostate ho how hypertension mamefo ne papafo na mufi na kwa ni mobu ho no ma da bia ne pressure na da hasei na diabetes azikire de ne ho agim na hypertension de ne ho agim na afi typhoid ne malaria e ba ne sakra na ema etete Dr. Time da so ewo enkran poku ase mayira sara nso na mo amu okuma mbeko ebu akwa agugo eho na natena ekese ne wo no ma ubetimi afre doctor na oni na di nkomo na wa kirew ebre ya obaba hunu na bibia timi akonkan 0244 774282 0244 774282 ana 0500 72 Dr. Time da so number no Joe's Bread and Pastries for woman akofa Joe's Hot Kinky abe dwama so ene wo say soft life ne de ye soft life ne wo bibia mu enti wo bo life wane ade a na obu ho no mu a uhum wo kromu a se de abehumi na nya sa na ahia me in the day a ebetie enti anapa na wo call hustle so obu abawura kama ye na adwuma dokono no woton ai dokono en woton eyadwuma pa so sika wa wom no ne esesesi a soft life no enya fe na akope eburo edi aba begu nsuo ma hye ne be nan ana ase nansa no wayi na de akonikanikam odi be kɔ no kura ne bu ho no mo nikanika wura no wonka no kura ne nkyira wo se ese no asɛi no wabubum ti se de odi koye oblayo mika so eye dokono emole ne ye ba yam wahu no wabubu ma ye ne peace emfe yesese si asa stress ni nyina no afi na aba be fete na no se video bi a me hu ye wo se wa ye dokono for so many years hu ne nsa ho a hu ne nsa a wo de fete dokono no a eye stress na Joseph say wo ma madwuma na yefo wo ma ye dada brabetu at 3 Ghana cedis pe ne koton wo dia ne se maku a no watwi wache wonam wa ye nkuruma na wo de esi ho eye soft life no an ye de ma no 3 Ghana cedis pe se wo ye program bi so na wo pe orders ne kese dokono e de asave wo hoho no so wo mbeje na wo ma ye e de ma dome commercial bank nechi ho no ma na behunu wo mo eye 0256 06 8832 0256 068832 na wode asoso na time heba mixture eno ani adura ye di tu 3 di ase se wo honam ena ye wo yada bia wo complaini ena me jonku ena me ti dwame na me ti fa na me ti fa ena manum ato na me ni appetite ne ade a se wonya kɔ na wo kɔye test ne ye se eye malaria ana typhoid fever kope time heba mixture ni bi nenom ebema we relieve you body ni se sia de free sa stress ne sa pressure na babeto so no nyina no Dr. Tafri Jedro no enye na babia herbal shops babia tuntu onuro bia benya bi mu amope no dodo atu no wodi wani kiremu ewo Okanshi drug lane a ehon so ubenya bi atu aton number wo be Fred Dr. Otafrija ewo so eye 0244 417 669 0244 41769 womanda woroma ena hot bite kase bone ye de brem sa bre ya no nsia abo apa ho sima enkron no ensam aka akire no so ye de toa so e de amamo ye to hot bite kase no so e de amamo dia na yenwremu e wo tamale ene ne mpotemo na adehia ye wowo ene bambo adwumeko ne titu ne police fo no wonom e kyerese eniema bi e kwoso yasa wansori na wa ma won ho anya ha no wentusu sa wanhwe ye bedu bia bre bia atwamu na wono so edi ntintima wo Ghana ye humasuye mu
ese se wotete bema watete kwantekre na mom se wotete oba de o memu ni nyina da na wotete esanse oba eyade a se base de nwumasua ehye ne mu na yetimi abiebie na adweme ewo nwumasua kwan so a wotimi yadodo na eboa oman ni mpunto ne nkyekireye enam sa yo so ntimpanyimfo ahodo ene aban biada wo mu ba no wo mu yo mafam de de boa epia emayo ne titru ewo enwumasua mu ebi te se ye mo scholarship ebi te se dwumadie bi wo ho ana se de bre bi wo ho a wawie sukuu no ye betimi de na hye ho na no no akwakoye ade bi a ebe hye afoforo mayo a wono ba ne nkunan na timi abo ma mo mapagya ewo mu so nwumasua mu na ene sa wo de wani kire mu ewo tamale ene ne mpotamu a be me bi a wo kire se wo Fred Mohammed wanya finhia no aduonu 50 years owoyire no mbasa na ye kase wasa akosese ababawa ya wono ekosko a wogina pensia primary 6 a wanya finhia no edu 14-year-old primary school people ewo ekro bi a ye freno na hyegu na wo kire se arehosem wesesi ye no ampem wa wadefa akura na waba bra mema 30 Ghana bra mema 40 Ghana ene wode adefa akura na wone na dasa ebawie no na kyesa akura na sa akwa akofefuro wa mo na wofo amane wasa so akwada ne nsa ede ne wramu ewo ayasabia bi akwa akoto nyinse no ede egu asem wese ba ye no aha akwada na dwimu ama sese wosole a wontimi ma bonten ni nyina ne sa asem na ba betodwa ama domestic violence and victim support unit ya ye twani ti ase dofso no wono fo ye no ewo northern regional police command ni mo no wonom amom hono so apagya asem no ama ye kasai abrantia no Mohammed no wonsa aso ne pechi a wode na kwa akogina emra anim na ye kasai court ekwa asetena no wa bra panyipa ye ono eye PM panyi eye Tamale Magistrate Court 1 wono etena dwam no his worship Stephen Tabri en wachasa abrantia na asem no kura anytime obi a wanya mfinhia aduonu 50 years wo wo yire no miensa and now was catch them young and they shall forever be yours. Now we walk out for Babawa, ever baby, I want no one babuna, not one yet virgin. Was a yard wale no ya shower ni sabia so sabieku. Now will be baba ya 14 years I walk school. Say what track kwadana say free okrampono. Akwadana ntimi nko school biem. It is a kwadana life no and I was sending to wash. Sa wo fa no koto da prechi me cha remind na won sa emra asem no so be match bosome no ne da etoso enan na bra na abofra no papa ye friend se Mohammed Salifu we do ono ani nem na edi na nyambra nsem sa no wo se asem no nya de a wo gye mu na eje mu kina na se ne Ghana yesi nimu no ene asem ba na ehemfu ye tutu ye ntoma ne etietie cha mu nya asofofo abobo mu kraleka na ibanfo nso so atji wo mu so batakali mu ne yaba we de yesro fa cha me anya ne fiasem wo se ehemfu ni bi ene mpanyimfo ni bi a wo krom wo no eti asem no etua yonko wo wo se etua duam contractor yi kwan na sa meka wo kwan a anasa wo dan a wo se na ni gine na mo be ka wo de na abehu se yes wo se sane a wono mu si ba no so ene yenya ne fiasem yi free court ni ade no wo se da wo mpene da asem ne baba ya na brabo ene ye ka ho asem sa no wo ntena se ema abrantie ya wonya mfinhia duonum wo yire no baasa de be biem na wo pe we nya amim ne ehudie na ewo wutiri mu ani to de o se court ne nka asem no wo hwe ni mu se atentene ne nso no wo betimi ahwehwe ede ama ne ba ne ye ne di nsem yachi de be free mu atofom bia no ye mama so ensi wo ho we beye eno ene bi ka se abadi ya se na bawu no enti owura Salifu wonte ase a wodi twen na wonye na tufo bo mampani John Dramani Mahama Ghana mampani nyame de kyenya edafiada ayere so a ene na awotwe sede wosi befa wo man na etie edifiri abanda da ne nsem na wakutekutemu a ene dollar no wo hu sidia no wo bonu mu ase ansa wache ano na enu achi nso kura wo hwe inflation ya atia ba fom na petrol bo enso aba fom nyina no obenya adaje aba begina badwafi na fe wo biebie nsem so pa sade sesie manete ewo ne the friend say state of the nations address so na no enti sansemi ena dom kese no ba no de ne yewura mama yarega wo tiemu na wo tim de akere badwafo se wo momo aboa won ho na adekye papa eba sade emrane nchi ama no ya na article 67 no ema no ho kwan se otimi ebebo sa amane no adekye fiada ene na awotwe wo mu nhia no
A message on the state of the nation on Friday, 27 February 2026 at 10 a.m. in accordance with Article 67 of the Constitution. In line with the convention of the House, honorable members are urged to be punctual and seated in the chamber by 9:15 a.m. as it is inappropriate for members to enter or exit the chamber after His Excellency the President has entered the House to deliver his address. The Speaker, in view of the President's address on Friday, the House will sit at 10 a.m. on Thursday, 26 February 2026 to enable the House adjourn early in preparation for the address. Pay attention. The President is coming on Friday in the morning. Normally, the place has to be prepared for the President. Ene ya don kase no ba no de ne yewra mama yarega ene kase ya wo chese ya wada no wo mbe kontem se de be na wo betumi awi wo ne mantem asiesie kwan mu e de atwa mampani ene na wo twe na no pon checheku wo no na badwafie ho enam ne nsa so ansemi yensa kan na yeda so ejina abadwafie ho no mo eye owura mahama yarega ne nsam ni bia wo boro so e wo ho no wo de atu dwase enya de a Omampani John Dramani Mahama woba na wode so na na babetu dwa no wo be hwese ni minister sa na asofo ni wo moye adwuma no wode numbers ni bi eba beka ho na yemu se ena no wo mokote ye se dom kuma no wo mo keka sai sa ministers makumaku aduosie ya mampani se wo mo an wode wo mo be ye adwuma no sa na tie na emom wo matete se ye di numbers ni bi ba beka nsan so no ankasa hu se 60 no wode wo mo ye adwuma no a enyeye wo se wo bia ni ho no mo a waka na nkrata bia ni ho no mu efira ban mu aba ya echese Omampani Mahama ebetu anamo bia etesa wo se MPP fo kra de nka ye ka asoafo asem ankense se wo mo ka bi sanse emfihia nwotwe ya wo mo ba ye ne emu asoafo ede wo mo be ye adwuma enko wiase sa ATS ne kra edien en wo mo de ye ya ye betimi akase Ghana ha MPP fo yese ama nne mpontudwuma wo se kaso bubro en wo mo buru gu ho no mo a enne aban abebrese wo betua ho ka yenti. That information can just be communicated to you by a written answer which can be advertised and then, published in the order paper so that you can have access to the information. But if we insist that every question, the minister must come and stand here and answer the question, we are going to create a problem for all of us. And I can assure you that no matter what you do, President John Dramani Mahama will not increase the number of ministers. We will not increase the number of ministers. If you think by inundating ministers with questions, they will be forced to increase the number of ministers so that we will fail on our political promise. We will not do that. We will not increase the number of ministers. And at the same time, those ministers must also perform their job, just as he has indicated. You have left us huge debt. The Minister of Finance had to pay as a deadline the day before yesterday 10 billion Ghana cedis. Na owura Mahama ayarega ne nsem a wode tu dwane bi enono dom dodo no ba no dani owie ya ena minority chief whip onukro ya eye ensewoma do agiri emrase bedwani ononyamfo Frank Anodompre eso echire mu se the majority leader kan de womne ne ya adwene nyeye se ne nkasa em no so wosan bo so se na nsemu eye ya na minority ne san na oswafo wei womramrase bedwam no meyi yinsam ahodo bia no ene wo chirem se saa enne we call on this minister to come na wo meyi yinsam anu enne say wo china say no wo say ye obibi efre no government accountability series eno na bra no aban eye no enti se onipa na kwakoka ho asem na echire yesan se nipa ne sam mramra se bedwam no wo meka ho asem hu se de a emwa kora wo mo ebre ene wo mo se no eno ena Frank Anodompre chire mu se majority leader kasa pa de ne asede wo shedi wo mo no. The conventional practice has been when questions are admitted by Mr. Speaker, same is ferried to the table of it goes through the motion and then these questions are advertised on the order paper. Now we are being told when the questions are advertised, starting from the business statement, and the business statement is adopted by this house, then the table of would have to communicate same to the sector ministers involved. Now we are told that they have to wait to get
availability of the ministers. That is unacceptable. We have to program the ministers. Where the ministers cannot appear, they should write formally to this house. And that is what is giving rise to the situation we have now, where we have close to 300 questions that are lagging behind. We can't answer them. Some of them are out of their usefulness, and members are worried. Colleagues are worried. Members are worried. They cannot make their statement. Statements have been advertised on the other papers. You cannot make the statement. You cannot ask your questions. Why? This is the Parliament of Ghana. Our oversight cannot be undermined. I insist. From henceforth. Way and so much do a dream Rasebejani wonu kroya na ye minority chief wepo no for Frank ano domprena na opon chicheku ena ede amaniboi efri emrasebejum ebae. Ye free one na ye for ye ninchire mo ewon monyam for kwabnamenta akando no eye dwabo so mrasebejani no so ene manso for ye apomde won sensem enyina da eda na bemu na mamprobi asem ya esi wo eba wo baby wo kwawo ye enokra ye desekan ene ye no CSCB wo fa ne ho fa ne ba na won ka bi enhyemu wo te ne na ese ne ba no ena ne nkyɛn a ekɔwie mu ewo akyire ni kura ni brese krodom amafo nyina ete wo ho egu mu ya kyese CCTV camera bi adawobent ye hu nipa no a ɛna ye kasɛn no wakɔ akɔgyina mu ewo empanyimfo anim a wonom ehwɛ atoto na no no empanyimfo dodo na ɛna akɔnsrahwɛ ewo ayasabia wo na yewo akwablamenta kandos ye digya wane ye diaso no aye panyi kwankyerɛfo mansoafo ye wo na hwɛ apomde so no asɛm se yaba wontimi ntina se no wonka ne nsa ɛmfa nhyɛ ne dam ne famutiane watutu na nemu ama adehye binom abonichi dom ama akɔwura mu ɛwɔ mamprobi hospital ho na bra wɔkɔɛ no ensam dodo na no di tudwa ɛna wɔkyɛ sɛ ɛmfonso bia da besi adase bɛba ɛwɔ nipa brabɔ ɛna setena mu no yɛhwɛ esua bibi firi mu ne yɛnya experience ne dianante na wɔne yɛmahwie gwa ne pepi na so no ɛyɛ wo ne hyehyɛ wo nante na wo polia na wo so watimi asesa wo nante wɔkyɛ sɛ asɛm na esi yɛ no ɛnya asɛmpa enka ensempa biada enfo my Ghana ene yempom de ho nsem ho na sebeya ehunu wenu won hu ni mprenu nti no ehunu bi penso nti na abo aserewa wodege ne background wa yi nani ato nkyenti no wo ka kire ayasa bia hodo ye mo obem Ghana o my Ghana mu asenum no enyina se wo ye aye ayahwani se bia wo na wo ye nurse na se midwife na se doctor ade aye card bia ya wo mu din aboso ene wo dibra aboso no eni kwan se epa wo ho dabri bia no se wo duty nko ade abomode se ebe wo ho na obeyi nso so a gise bia wa pie free ward wo na wa pie e de free security joint ansa na bia watimi anya sade a se wacho sa kwa no se wo mfa sa ne ma no engu kwan ma na se wo mfa anya adwuma eno emra no bawie wo ho na nya no kwada wo so obi pie ro ba bagya yaresa anasa yahwe e wo hospital bia so no won hwe hu se obetimi ama ne tag bi e de abo no we sei e ya semesi anaso obenten wa ba se no mu ampa e bia wada word we enkola so ye ba ba wo mo ho no yenye ne sa na entimi mu asebe ya sa wo ha wo si ade nim guase abra Ghana no yensan ehu bia yentie yewura kwabra menta akando. Women are part is that apart from the tagging, which is part of the clear protocols of identification of patients, and in this case, the name tags should not be taken off at the ward level. Name tags, both the baby, the mother, and the baby, should be taken off at the security gate, at the exits. That's why you take the name tags off after going through all the protocols, settling your debts, and you are exiting the health facilities. That's where the name tags must end. That is one of the reasons why, or that is one of the means why we can avoid the incidence of baby swaps. Ewusiania wakasa ye wano ene swafo ya pomode ho nsem wotua ano ye wakwablamenta kando na wadehye nko na ntinti bra na obo anan edne ni akire ma mamprobia ya sabia wono na yewra mashebedwane ya wono etuemu ewo mashebedwam edema dehye ya womo abrekoma south abato empesua so wonimonyafo Alfred Oko Vanderpoy wono soso ebo ni chidom ekoye wade adesredie bi eto manswafo nanim sada Roma wanhwe na hospital ne nkwa no wontimi emam se be ya kwa hosan ho nsem no ebetimi awie mu die e de ama ne mpesua sofo. Yeah, so the request is to expand this all the leadership because of so if we can expand this to the back, then Mampuji, Kabishma Central, West, so let's talk about this and see what we can do here.
Sebe ya bambo hu nsem ne betimi akoye ede ama wona wo begya ya shapinfo ya wo ba be wonu so no wo ma bai eye hospital ne kwabe mu efa ema wonu we say eye mna shebedwane ya wo gina mu ede ma Abrekuma South abato mpesuasefo ye wonu munya for Alfred Oko Vanderpoy na mamia enam ne nsa so waya keka wakwa ama ese bia beka mamprobifo a ene wo mo trend pa ewo ayasa adwuma no mu a futu ahodo eko isanse wo mo na wo mo ka atim ama ema ne kire wo mo ka kan maame Latifa Salifu na Latifa Salifu no make say dopsu wo mo unity a ewo nkran ha district court ho no wo mo de no kokopie mu ho na wo mo kopie na asam no ba be piem say police force wo mo ho a wo mo say Abigail Zekonu wone Henrietta Abe Blessed womu na abai womba ya omse maame bi afa akoda de na free mamprobi ba bia awofo mu ho e de na pie nti womu etia womu na so empani ampa ne nuane ampa womu ra ya sabia ho wie na omkote sa ampa precious ankoma enso chese no kre wawo na wowo ye no wowo 14 Valentine Day nti enka we no Kwame Valentine ene ekoko wie ya maame ne ye ne ho te se nurse ni a woje a wonu bi na wo fa akura na se wo hwedo se wo pepa no ho wie ya hrabasa wayira enti wo bo na ni ntabra baba bia wafa bia no wo hunu kopem se asem no ba be pie enti posifo nso eboko adun na wo se maame no nso Latifa wo mkoso ani pa echi no wo kire sa ono kura kwa wo mamprobi ho na yeyi no de na ba fie na nso hwehwemu a wo hwehwemu no na kyese nya no kure sabra me kese no wo mo de natro kukum na wo ma sanso ahyese won sanso mra court biu nyame de kyenya Ghana mante no bosome wo benim ne de toso nan na sans ansa na wo mra nyina no enhwemu guso koso de besi akire bia anso no sompa ye momo yetiefo wono maso nsi na se de CCTV camera no asopiti bia wo mo de bi bo ho ye ko etifi atoye mantam no emu na empenifo a eda apomuden ano Ghana Health Service for kwankyerefo panyini Dr. Samuel Kaba Akoriya wono na edi wo manimu a wo makoye assessment bi wo hono ene ye mieme ya hodo ye wo empotem wo manna namu bia ne nyina na ye cerebrospinal meningitis yade ye twenty wa no CSM ya ba besensensen so manfo ekomu ewo mentifin do hono no eno ho na mo ene wo mutu wo se na wotwe enson nie se wo mo sha se record sa cases no ye ka se nipa makomako aduasa enan 34 cases and womo are recorded ewo etifi atoye mantem ho na sa 34 suspected cases no emu nipa enson na ababeto dwase wo mato nanom ewo ensiedo na womo kiremu se yade bia ehadwene yie pa na niema bia eba oso a ubehunu se sa meningitis yade no wanya bi no eye se wuti bedwawo na wuti na edwawo no enye se bi edwawo nene gyawo de bia bedwawo sa tipaye sa na afia se fever nkitinkiti bi ni ade na okon ahyase se eye den wusi wuti ase enye ye uma umusu kura enye ye okon no aye bare aye dendenden niema hodo bi ekeka ho enti se wonya hunu sa science ya mekeka ho asemi na won hye dan nim ade kura ye wa obesra se adaworoma ayasa bia bia ben wo no betinya kɔ hɔ no mo entem na wo mo ahye no se wo hye afi etwemu ene afi ya cases se ba last year no edoso chen de aba afi ɛhɔ no improvement kakraba na wo mo to ananom won se do afi no akosoro chen last year enti ho behia se enkyekere ndie won bekoso a edi egu omanfo no asomu na wo so atimi ehunu de wo mo ye de afon ne nsɛm a wo de tu dwane bini medications needed to treat disease of this nature. The hospitals are well equipped to take care of any case. Over the years, we've noticed that anytime they start with the meningitis, what happens is those who die is simply because they get their hospital rates. But the majority of the people survive and we want no death. So Penyini ya yetene ne sesie yi eye Dr. Samuel Kaba Akoriya wono ene ye penyi kwantrefo ya woda Ghana Health Service adwumadie no ano Yetso ensano so enfa emamodia won fipimie no ene aduonu miensemo ena mampanyi na dankwa akufo ado esanse enipa biada ade bia beto wo no eya na wusua ade foforo ade free mu nte no
Washa 2019 ba 2020 mu na yaba yanim kakra no sania yade COVID-19 eti ebechichire wo mai Ghana ye kwa ahuyehie mu no wo ya na adwe se wo bepa National Vaccine Institute wonom adwuma ya wonom eba be ye no ene se wo ba be hwese be ya nyalewa hodo ye to de bia putuprumu ebetimi afri yawra ebiti se ebetimi akunkum nipa anase ebetimi agi nipa atena demo se ye COVID-19 no se ye 3D yade anase nyalewa ahodo ya etesa no na yetimi apayan kasa ye ndro ya ebetimi ede asa ye ho yade na MPP na no Ghana ya hoboa ya na eya ya kwankro no enso yente no apese sere kakra ya ye bepa awiente ne afre kuntunu wofa na no ena mpanyifo ka se wonhwe ema sane ema no enhye da ento ankoso nte no wo passa adwumako we sei na ye ka se ya no Global Alliance for Vaccines and Immunization wonom ena eya na wonom eboa ye base ye kwa ho kyeremu ewo endro ho a na omeyi ahyebo se wonom be se be ya by 2030 no yankasa ye nu ahodo ya wo bo ade de dom yen efa bibidro kwan so ene de akeka no yankasa ye betimi ade asa ye ho yade na kodan enkrofo ya etesa no enam sa yosunte no National Vaccine Institute no wono pese o mo hye o mo dwumedie no kena won pese o mo tumpon ekomanimte no ye ka se wono de survey bi ahyehye so na wo kyerese wo hyase anase wo hyase e wo February so me no ne da na to so dunsia wo to mo akosi e wo eye 16 regions ni nyina da e na wo ye we se no wo kyerese e bia 21st clinic wo nupa ya wo de to nyalwa ase no wo kwa abonte mensi mo no akwa akobisa enipa hodo ya wonom so de se dro no adidwuma bi ene akwa 21st clinic no edro na ye de ma won se na sitia o na ye kama pa no matike eno data collection eno no na se wato mu no akwa ba bi foforo na wakwa akobisa se bia semesi dro na wo ye no se na sitia no nyina no no makeka bom no se wo anya kora no wo hwe so betimi anya enipa no empim du baako echi pobese edioso enso 11,077 ena wonum epa no ye dia from ho wase ni nyina no betimi aboa no akeka won ho no aboa won ho no obunkwompo ahwe wachi no de data collection na wonya ye no e de atoto ho ahu se de wonum eye no efa endro ya wo hwa aboa won ho se bia 2030 no yankasa no yade bi free yawura anase bia yade bi etisi ye nso a ye betimi ama ye ho ne ma so ya kwankro no enu nti ena wonum eye we na wasra se babi bia da wa adwuma yefo no ebeba no babi sawo no wanya abotere e de ama wonum we sei ene adesrede kakra ya National Vaccine Institute mpanyifo wonum so e de aba doctor soji tete ena wono ne nsa e hya se akrate yanso yensa ka bia ye dane akire e de ama mo ene dakro dwumadie bi nso akoso e wo ma Ghana mu ha Ghana Anti-Corruption Coalition for ene de hyehye so na eno no wo mo friends ntwerofo wo mo aka bi ebem hia wo mo nyina ene wo mo di nkomo kyerɛkyerɛ akwampo na wo betumi afa so adoma aboa ma sepre ne kata asese bi kotumpa wo mo hunu bibia wo betumi asekyere won se aduasa na wo ma ka ho asem ede akyere ama yetwa abade ahwe ano na saa dwumadie yi ena Penny Samuel Harrison Kujo wona ye program officer edema Ghana Anti-Corruption Coalition no wona nsantwerefo kasai ena wo kyerɛkyerɛ botayentia saa hyiamudie wo mu hye ne mfaso a wo so ema wo mo a eje saa entity eni a woti ye eye Penny a wono ena Ghana Anti-Corruption Coalition no wada wono mano se wo mo programs officer na enyo ono nko ene kasa awase beauty emefa owura yire nso edne de etoso na ponche cheku na egina ho a wo mo etetu nanum a wotoma ne ye
Yeko asante mantem kropon kumasi emu na enhyiamudie bi akoso mpanifo bi eka bi ewo mu ewo Ghana ensemtro adwumakuo ahodoɔ mu afei bambofo enso eba ye ne nyina na yese de beya wo betimi atanse ato adwene na enema ahodoɔ bi etoda etotototo nsemtrofo ewo oman mu ntichu pa ene attacks no wo betimi ahye no wo mo abre na senti Lancaster Hotel ehɔ no wo mo di sa program no ekohyehyɛ so na Ministry of Finance security agencies akudo bebre no anso ebepie mu ase a Media Foundation for West Africa ekuo no wo mo so baaye na senior director ya onokro ya ye panyina wodanto tua no ema Media Foundation for Dora Boama Mawuto wofuru simpie no wokire mu nienti a wo mo de dwumadie bi etise ahye so sansem pepi no obetese ya hye nsemtweroni bi a ana ya bono a na eye ebi a bambofo bi enya prosifo a na ebi a fire service fo ana bibi ete santi niema bia ekokoso a emwa ma adwuma no se media freedom fa hodie ene adwumufan ye betimi dia ye adwuma no amana ye no enu nti ene wom de sa adwumadie no ehyehyɛ so journalist etimi ayo mo adwuma no mo abo ama emime menkabi no akwa anim na afen so omoaboa na yesimi to demand accountability from the duty bearers o said the yen na ye kan wa ha no em said the mekan ne say adwuma na ye ne nyina ye hwe se oman ne botumpo oman ne bekonani eno enti na abambofo na hwe se ye bebo oman no ban na abomu nipa enso mu ban na so ndua tena ma oman oman ne mu nipa no enya information maybe question na enkoyi a ombetimi prompt na ye nyina ya hwe ena afa nso no maduma no moye no ebie kwan ma ye no manka ya no enu dwom no etimi efa media no so ema yesem ekodu mpanifo ani ene ya wuti ye wono ene panyi kwantrefo sign edan tutue ano ema Media Foundation for West Africa Dora Boama wono so ekopie mu ewo dwumadie no ase a wode kakra etato you know most of the forces so e just say any point is almost for so mo ku mu a you na si dia ye pe no o mo di bisi abontin e ba be kan de wo hoda da no mu fi ni ko san so fa de ye penu di free ho so e san dia ko ra je se duma ye di na je fa so bia ma so na dance ye penu ni o ma se ni ni tin ni nya ho je ni so tina bi na se bisi na ye be se ye ko ho ye se mo be se o mo ko be bi e so se crime and be bia boni ye si ye pa dance ye bona police e ka se ye bi a mo tun ana se mo tun na si ya ye nyina ka ti be kwase se tia se ye ye de meka ka hu sa bi na bi nyina ye kuta hu se eye eboye ndidi e ma ye nyina ye tumi e tia hu ase san se bi enye ne na ye bi hia na ye tumi se ya ASP Princeton Piasanda Nkwa wono ena akọ Ashanti South a woye regional crime officer bedietre yamani boni Kwame Redu ena ediwei ebai Empenya ka to wasa wo hininti ena ya yeja emore na empepi nano wobɛhwɛ obi a wasi so sebebo no etese ADWOA ASARE Esquire wote afidie ni mu a woka news kama na kyese wobɛgyina ni kama wonko na homegye mu no na ebi wo ho ana na brabo no wonya sika bia emfa ntoa so wobɛkɔ na homegye mu no na kyese niema enhye da enkoye ma no eno ema Ghana ban adwure ho ya wo kyerɛ sɛ wo hwɛ na adwumawura nom etimi atete enkakra bia ede afiri eye adwumayefo akatuam ne no ebetimi aboa wo maso page bra wako ahomegye mu no na ye de amount eno any social security and national insurance trust ya ye twanitia efrani senate no na panyi kwankyerefo ya wotu adwumako ya no said director general eye yewura kwasi afreban ni wade nsamo tujwa wa bra ihwemudie na enu de ekoso ewotamale efa eye wona wakọ wahomegye mu efi wadwuma mu ena afenso adwuma panyimfo entem eho ena wode ekọ akotudwa sa abasobode ena wode ema empanyimfo ahodo ya mpoachi no wo hwe eye adwumayefo nso akatua eye ade aban no ebo ne homoden ena ankrankran no mabiti se Dr. Beze Foster wono so kyerese wo mo eboa ama ankrankran so a wonom so ebie wo mo nyuma te sesa no wo ma wo hye wanse no so no wo bo tua wo mo kaye
na wasa woma wahye wasene so no wo boa tua wo mo kaye na wasai aboa atua wonom so senate na aboa wo mo ama wahomegye mu kro no na oni ankwankwan wa ayaya na se bia nkwan wa ayaya na se bia ntotontoto na yenkonko tie sania ebreye kasa wa kire se won dwumedie ya wo die no empuntuo enam empanyimfo ye adwumeru anom so ama abemo ewo dwumedie ni mu. There has been a lot of improvements with regards to compliance. Employers are understanding that by paying for your workers, you are actually creating the environment at the workplace that motivates people to give up their best. And let me also commend the Minister of Finance for his outstanding performance last year with regards to payments for civic contributions of government employees. For 2025, every due obligation from government was paid. Nese wachirese nkwosuo pii ena aba ewo ahyade a wo hyeye edeto wo se adwumeru anom no ene aban enhweso ni so no so wo matimi aye ama na bemu sent na seda ena woto ede ama mpanyifo wei eye panyi kwanhwefo yi asnete adwumeko no wotua ano Dr. Kwasi Afre Baini na pania wono ene etitinani edema Trade Union Congress mechire wonu ma ye dwadifo nyina wo munkabo muko wonu kro ya na san national chairman edema general transport petroleum ene chemical workers union owura Bernardo Usu na enwum a woswan no saa nwum no ne ya taabo ne kane se okotire nkwawe ne mako e ma ponkyere ne nsan hu mfifire na saa sama a woka nyina ba besi cocoa board adwuma yefo ne pay cut a wo mode bai ene koko ebo a eso ate ho nsem ene pani be chese se obije 200,000 Ghana cedis ni ya se o yakati ni pebi no obije 10,000 Ghana cedis no no so yakati a wo se ya na gabo no emuwa na we de wogina mu ka e de amase koko bodofo akurase maka menwe wo munsa wo machi akatua wo matete so no enye koko bodo adwuma enfo na ka se wiase nyina ebo no so nte enti owura Bernard Owusu na ni brabre ni de nti a wo koma koko bodo adwuma enfo no woni ensa ntwerofo che ni sei awopia kuku say was all the more so ontinya was about to be on ordinary work or no say the katua so any e kwa koye na wo hwe kuku board adwuma e for like if that is the case why do you have to come and say ordinary worker now no salary no form no yanchi salary no so and in case because all you be no so there is a union was only union transit no sinkunya you don't unilaterally do that because some of them don't belong to a union and some belong to a union it the can say the management fee say you be and our management said there are issues with your friend is a price of your friend is a kuku you could share and you do my any issue as a sacrificial no lambo na no kan dia soso no owura Bernardo Usu won na ye chairman edema TUC adwumako no ya wono akure ya san ye chairman edema Ghana National Chairman of the General Transport Petroleum Chemical Workers Union. SOMPA 106.5 FM Accra so enye yetwa kaseyebo so ede amamo na US embassy e won kran ha wo so wo de kokobo kwa magana fo a wo ya homboabo ase wo mbeko US man ni mu 2026 World Cup ni wo makwa kohwe bi wo say respect visa restrictions ne nhye ye wo hu nyina na mo hwe na muni so eye simple se emra e bata ho no hye ne di so pepepe ni tutupa ne wo mo man o madwene se wo munya no wo mokọ na World Cup ni wie kura no a wo maka US wo mo magana ha biem no mo pa na sa wo ni eko ede amamo wo mo se wo mo won hyehye ne mra e bata ho na nya ade a stubborn proud niema bia e bekoso no wo mbetwe amamo kura na wo mo hyeda fra ho nsem trofo nhyiamu e wo embassy ho penyina wodan totoya no eye ora Rolf Olsen wono ne kasa en wo kiremu sesesi an wo ma expand wo ma tremu visa appointment window no wo ma tremu enti wo se wo kohwe World Cup ni bi anase bi a wo no ensrahwe na wo kwa enne ya obetimi akọ no wa start ya processes no na wonsa aka wo visa ena wonsa ka visa no so eno so nkire se wonya visa enti chinchin atwa waduru US wo da bi wonya visa ne kura wo na ba akusi Ghana na ba akusi US ho se wo kwa eye customs ne border protection officers na womo ewo honom no womo no mbe make final decision ni say won krata ne niema wode aba wo ma hwemu approve ni nyina no eye saa pepepe netie na nensemu a wodi tu dwane bi ni
write messages themselves. So I think it's important to clarify every country has its immigration practices, and it's certainly true of Ghana as well. And when the government issues a visa to a visitor for whatever purpose, for whatever length of time, it's really incumbent upon that visitor to respect the laws of your ene ya wuti ye eye penyina wadan tutua no ema United States Embassy wo enkran Ora Rolf Olsen. Afeyeko Ensenfu from Responsible Cooperative Mining and Skills Development Program. Eye Secretariat Bia Abaino Apasebeya. Wobetimi Ediabwa Enkronkuma Hodoa ya ni titu no. Wanum etu efoma gudia ewo Hosebeya wobetimi aye ne kwan paso na won kwan ne galamse. Kwan so ema enko sese wo me yajapade eni yensuwa ahodoa no. Na empanyifo ya wanum etu ya no de krata babonten. Wei eye kokobon wode ma amanfo nyina se sure who ye esanse ebinom nipa bidom no e de won din no enenam ena wo de gigigisika e wo mining site ahodo ena me na me ya asemesimi agent e de ma ekuo we sente no se wo ama yesika ye behwe ne akọ report o de ama ban no wo se won so ma obenti anasa asemesi biada se won kọ baby sa enko ye se dream sem no enfa ense wonum de nti no obi a wo site anaso wo kromo na nkrofo bi ba e de wo makasa din ena ebeto wo so mo agent e de masa cooperative ya wo se post station biada e be wo no report ma wo no manase bia wo betimi so eyi wo no asotere wa bra wo de wo bo so aba wo ya wo de atodwa 0302 no 787825 0302 787825 wobetimi afre wo sebeye nipa kro no wobetimi ede no afa emra kwan so ma me amama wusi wo no ene national coordinator ena ne nsa ehyekrata yase awie ebusia yenyina ase no na yento nkrato amra tawe ba ensem no ebi wo akira ye de befo amoso Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic Aba Accra. Ani o wontie, passengers egumi kai mu yi. Ehwa na dodo na ekro. Ene sa Accra ne potem ye demo. Ani ye demo ampa. De se de, edutwam Atlantic International University, America memu, abo Dr. Adujamfi Babaso, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, ayaresano, ayam more. Oh, Mr. Minim wife ye kopa wo. 1 year 1 cedi. Nyin se ne betom anza ne yeties ka no. Miss mi na ensheda nkoye na esakakra sise wa pege mu ama hode ambam connection ne mu de we obo de ba de kura ho ba de kura ye ka stroke nso de wo fa no small chese agidi wa hu ani de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so andi so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yare bia kuma sise owo agogo opposite government school no ena nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so fra doctor 0244 774 282 number 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Midimafo ne hwa. Yeah! She was saying, get a Pepsodent charcoal toothpaste. TV Emma Aketiapa. Okre Emma Aketiapa pa ampa. Erenti penia wada national service ano. Ma me road the last do say November December national service sika no. Wo man na natum enti wo ka ho a uteye ko na kwaje sika. Na America ne yewura. Mampani Donald Trump na say we de disgrace pa ma no. Sadia nka wo fanyansa kwan na aman ahodo nyina wonya sikato afiri ho na waboa no de aye ne maye no sanse me kokoduru wono a ne court e Supreme Court a e wa America behwe ekoye 63 majority sadia opese wonya bibi firi ba bia ene ode so no wo mato etia no enti wono na nya atre no na wo mo ase da bi eni kwanse ba sanso enya nsia na wo mo de ato se wo de total mess eno so ne yegina na anwumre efiri no num mpaimu ebefa no nsia ekoyese wa pa ho sema adu onum no
ye ni tu ye twa no pa anwumre nso ye didi awie ni se ye twi ansa na yada for a president time heba mixture oba pa time no kan ho Dr. Tafri Jedro no na ye no mutoso a just hot kenke eno eni edi ne hyehyehye eba ne saade ana kyese edi mafo wadi amayen wo the time atokase ye so enti ye so ne se ye so re nyina ebefo efiri so mpa fie hayi kuma se efa ho efa nkransa efa atakwa de doma efa ho double saa na sunwane efa ho ena no akoro ya efa mankesim Adamfo pa radio Paris France efa ho efa online www.sompaonline.com YouTube any Facebook nso na yetua triple A man ejapi APAM dada mede be ma no ena ma no Oheneyere mame ekua yeboa esia mabronya APAM abrewetia ena afi yekechiri ADWOA ASARE abusuafo yadamu nyina ase amamumo enitie sabre ya yesori akoidie na chese third service ena etwaso koswa emu afidie no enda haya